Yentumi Bajinson, Wofiansa, dear Wilson, Koteihene, Davnansa, Casabo Bajinson, Oboko Finsa, Mampunsa. No more so I couldn't imagine son, Benny son. And what Achiaa Achiaa Namajinson, whom you have Majins and Yana, Mamajins, I grant some my phone Namajins and Mijina hair, young one, you never for Joe, Mudakasian and then Miss Rako Munim, Diom, Slako Mubini, Miss Ray, and when young Melbushia, you Montaya, China, the baby, and your thoughts in my and I agree, Mepio, Momma, Nadia Mirian was I see you be I am in Sanka, dear Mamma come with the Mamma Mara who da mama men munyama dura chire mesrasa ba bia mdim na be sibia so ehonya media na medin enru miamia monta machio na na amoye nkwaso Kotema nkwaso aguna busuafo ye nkwaso mem konfo ye cha me nkwaso nipa boni ndi obesu boni afa me na emehene ho ana kroyi ho ompa kroyi ye die medan de mamu Yentumi jiabo ye bosuma we bosum tano isuni ne banya ne obri ene apumasu ene ono omonam saa bosum ni ensa na de na odinti ameka sa ne se Yentumi wo se apumasu etano na abedi Yentumi ho ene Yentumi so brani akodi apumasu ho Yentumi ye bosum ofri Denkyira odi dwuma di bebre ti yewura opemso ose Kwadwo penso na dama Budia na agwe mu ase ya wona mo ebebiti so ono no penso na Yentumi bepi asantemam ha e ba so okoko na se bosum no so bitimi aboa papa ti odi ku na nim de ma ji abo no be ji abo aye ne mrane ye omo ko no omu tutu na no opro nipodua ne sia na se bo no ojijini na se ene ma oji abo no ebe candidate ho na se sante akosa naba na o se aye ya chiche edu e na o se da bi o Yentumi de me sa ma wonko okrumu bi na mo atra me nche wa sante ya enti na akwa si wa bebo anso ya mana anko bi te ko ba na o ye se ne o se sante ne o se Kwadwo se ni krum wono nso no o wa akonya e kana ono no bosum no ho nti se no o se wo ma no nkode ne no obesere no na ba bi ode ne ko no mpe sa akonya no enka no ode tu ne ni no hene ye se ne obe ne sa pepepe aman because abeboa no owie na se e wo ohene se ode ne ma no owie mu ono ane nana eyi Koteihene kansa nana amwaye ne se o ye se na amwaye ene fa no ko me ko be manita ne fa sa akonya ka no enti na kontiri no abeka akonya ho suma no fa konfo e fa so 40 free ne quantity e ba bebo na chance ma kru no hu se konfo aba no amani ni amamre kwa so no e wo se ibe ni pie di ne fa krum na nsa na musuo bi wa yeyi ana konfo no so ehu afia obitimi akwa agro bi a se okọ Ye Ghana for so we perform papa. Now we perform na we betimi dia ye obibia. And na kwa the phone sabade. E come flash screen. Abusiafo enye ba bia esa apia force. Edrum pivot. So we perform. Now dia ye wa de papa bi na YouTube ne TikTok ne ade abai. Ni nyina e apia force. Ai e ho na for papa. O perform abetimi dia ye wo niema kokomu dipa. Ni nyina ye apia force. Na we ndi we abusiafo me kale kumase de ye me bigye eye me fe ma me ko kwakoto phone ne se wa kona woni sika no abi obetimi phone na free what the free wa wa ka the bro for say destroy this yes obetimi ye installment installment o checha kaka so we abaduma so we wa waduma o perform papa ade kita ya pia force awadum is that wa wudru wa also papa force pia abetro but I have never got for papa the fire water apia force Amamu mose amamu mose apia force diabo amamu mose force papa no diabe amamu mose Mpaninsem TV Kaine Shenson say Mpaninsem TV na atenase makacho say Mpaninsem TV enya tiase kwan mu ne de
ya santisem amamre enkonwasem Mpaninsem a yɛde tete yɛ nananom bi a ɔmonye ɔmokra akɔ akyiri no ɛno na nei yɛso yɛto aso na yɛde asom obi a ɔhwɛ bia nti sɛ ne first time a de hwɛ yɛn so subscribe like comment na share ɛfa mame na yɛnko yɛn no san sɛ yɛnya atena sisi deɛ yɛde komopa ɛne ne mapanko na yɛde ɛbrɛm abusua kan na sɛ no so sɛ ɛnɛ yɛn komo yɛde brɛ no ɛyɛ nananom atete amamre a yɛfrɛ no akom na akom no ɛde ne wɔ mu no na yɛbɛpie kote ahemfie ohwɛ me sɛ nifa so a nana Akwamuhene kote Akwamuhene ɛna ɛteme nkyɛn na me ne bedi nkomo ne nyinaa ne sɛ yentumi gye aboɔ ɛyɛ suman kɛse a n'akyi no nana bɛboa na wɔbiebiom de amaye nanso efiri sɛ ɔfa atifu yɛ yɛkasa suman afa atifu yɛ a ɔfa akomfoɔ na ɔkɔ nteteyɛ ɛde ba afie ɛnɛ ɛna yɛyi na pie na yakɔpa so ama nananom akyerɛkyerɛ amamre ne amane yɛdi nkomo yɛba ne ba bɛhwɛ yɛtumi gye aboɔ na bakɔsɛm kwan ɔfa so bepie asantemam kwan ɔfa so bepie kote ɛnɛ waba bɛdi nhim a ɔne nananom a aka nyinaa bokote ho ban ama kote so etimi de asom santehene tabusua yɛbɛkɔ ne yakɔ akosua de bibi ne mom kan ne hyɛ no sɛ apia phones ɛboa wo ene uni phone a mesɛ fa Ghana card kɔ ɔbɛma obi na otuatua no kakaka wo sika so a ɔna so ɔkɔ ya no watua benya afi na details bɛhyɛ box mu de ama wo benya ne kama na ɔde abɛfie ɛno akyi kan ne hyɛ no so sɛ Shatawale Cyber Pro ɛne A17 Pro Max no so oguso elton kama Station Ocean Agency ene uye dwumadie bi na behia oshes na oma serve wo kama Station Ocean Agency omna bebo wona bibia etin aye kama na ka cho tem tuma ye dikwa jaba ase oyo hene oyo hema oyo brempon ye dihie okogya ware na uni tuma no so omoni afa me numbers na me fa ko na di hema oni nya na dotin ma do ma tuma pa nye tuma mu nye tuma na wetimi edibi efra na bibia etimi aye kama na ogu jaba ase don sampa onina so mesene de wafade no adane ma asene da na bibia etimi akoso tai nese no se yatena sin komo funa wati ne mu na krani ye pono ho de ama na bibia etimi aye kama nkasa eba sentence so eboa obi na nso so apom de etimi agina bra na abusua yenko wabra na konfo ya Achiaa oye yentumi gi abo konfo ekopa so na okoyi apaye ede ma nananom na yafi yemetoa yenkomo ne so na ko bodi minya me gobi na so ni hono mo na pin mate me di egu uni hono mate me di egu gas asoro man no idi aba Aba ka se de bia ya de bi iyo ya no mo so 20+4 de no so asoro nka furo Jinapor Yentumi bɛgye ho fiansa di awu nso nkotodwensa odabnansa kasa bo bɛgye nso obuo kofinsa mampunsa no monso ahire ne bɛgye nsa no bere bɛgye nsa no enkwati a etwa ha ehye nyina bɛgye nsa ahumni aham bɛgye nsa nua ne umam bɛgye nsa agura nsa manfo nyina bɛgye nsa no mu bijina ha yɛmbɔ ne na fɔdwo mu dakase ne ne mesira ko munim di o mesira ko mu bene mesira enmonyam ma abusunya ye o munta ye china de ebia enye tote maye ene ye agura imapi o mu wa me na de mehwe no asase su bia ya mensanka de memma minya akomu de memma minya akoma wrehoada memma menmonyam eduru akire mesira sa ba bia mdem na besi bia so so eho nya media na medin ye nuru miamia munta machi o na na mo aye nkwaso Koteihene nkwaso aguna busuafo ye nkwaso mem konfo ye cha me nkwaso nipa boni ni obesu boni afa me na emehene ho ana kroyi ho ompa kroyi ye die medan de mamu Mama pabusu
And then I'm using you. It's the end of one of the two. I'm all going to miss you. I am going to say. But you do anything almost everything I have on more. Oh, yeah, you know. Right. Yakwaba. Angwani oho, apumudi oho. Nana jao berima yeboa. Na Koteihene, na kansa moaye, na Akwamuhene etimichen. Mama na kwaba. Wene akwa bebu. Na bibi aboko de. Obaja adawmanti moye. Onye adama ya na obi omini mama mi. We de wa opeto so nti wa utimi ye ndi ope. Mira, ene ibopini wa aboa no a enya ne bone so. Sanse penisi de jawa ne dia so. Nananom bia dika be bi ko. Afi ni yeso ye ba. Kote Yentumi Jinapor. Wadama dum na buaye fa yiwura mu kakra. Efiri hin efa hin na ne ye bepi baabi a yeduri. Yede ebechi atiefo. Bi ajoso. Yambo bi anso akwaba. Ya. Yentumi Jinapor ye Bosom a Bosom tano. Okay. Ni suni ne banya ne kobri ene apumasu ene ono omonam. Saa Bosom ni ensa na de. Na odinti America sa ne se Yentumi wo se apumasu etano na abedi Yentumi ho ene Yentumi so bra ni akodi apumasu ho. Okay. To mu hia de a o mo hia nuanu. Yentumi ye Bosom ofiri Denkyira. Na odi dwuma di bebre ti yewura opemso o se Kwadwo penso na dama Bodi ani agwe mu ase. Ya wona mo e bebiti. Yeah. So ono penso na Yentumi bepi asantemam ha. E ba so okokon. Na se Bosom no so bitimi aboa papa. Ti odi ku na nim de ma ji abo no bet ji abo aye ne mrane. Okay. Oni Yentumi ene di akasa. Na de nti Agyei abo no ba ya ne se odi sana nim ti ye omo kono omu tutu na no opro onipodua ne sia na se bo no ogigini na na se ene ma Agyei abo no e be kan din ho ti bodi ne ka Agyei abo no de na se edwumadi pa obedi ye ne nti no nya samrane no tinke ya konya kra na ye se ye ya su bi nya therefore berima ne ka ono so de ne Agyei abo no. Okay. Sana din ko ti wo wie ye no na se sante akosa na ba na o se aye ye chichechiche edu e na o se da bi o Yentumi de me nsa ma wo ko krumu bi na mo atra me nche wa sante a. Okay. Enti na akwa si wa bebo anso ya mana anko bi je ko ba na o ye se ne o se sante ne o se Kwadwo se ni krumu wono nso no o wa akonya e kana ono no Bosom no ho. Okay. Nti se no o se wo ma no nko de ne no obesere no na ba bi ode ne ko no mpe sa akonya no enka no. Nti ode tu ne ni no hene ye se ne obe ne sa pepepe aman ko so abeboa no. To wie na se e wo ohene se ode ne ma no. Owie mu ono ane nana. Eyi Koteihene. Kansa nana amwaye. Ne se o ye se na amwaye. Ene fa no ko me ko be man tane fa sa akonya no ka no. Enti na kontiri no abeka akonya ho. Okay. Ti ye busi wo Bosom na akonya no wo Bosom no. Ne dia ono na ana obi ancham Debi nti akonya no ye eba yi kra yisi kontiri e ba so e ohia ne maame kontiri ma no Bosom na de si ma no bi si ma no. Bosom na ne so maame ne nsa de bre ye peto iso. Sakeke wote hwa no aso ne nsa. Hwa no de ne ba se wi no. Na munim ho hwe kra. No se abusuan ne ba se abusuan no mum enchance no yi bi mbra. Ti de tia no suma no ne maame ne ba na abusuan di akiri. Ana ordinary abade se obi ani ano. Na eze asem bi ani ho. Bosom nso Koteihene na ne dia. Na ode sum ni ba. Nti ordinary ba bi anti ne maame no atimu a be se ye de tie. Wow, nana mu history ye me de pa na uka na Koteihene se nana ne Osantehene no. Odawma wo mu se na Koteihene di kan bie ani kakra na wando mu asuko
Madam, ura buame. Kwan bears na ofa so a eni because yeti ohene si yenti ohene nana yeti ohene wofa. Abrɛ na abinu nyina yenta ante yeti anu Otumfuo prempon. Sante hene na premponfo. Biemu ye mai domos komaye. De kase sante hene nana kuti da sonko. Kuti akonya no da sonko. Binti am se da sonko ne sen. Wono ne ma ne nananum nyina ya prempon. Ne ba ne apia bi. Ya apia bi. Muamachi happy ye. Oh fine. Ana nyame ani abrankese. Enso ye Koteihene ba. Asachini Sa. Okay. Enti nyame ani na epani na apia bi ba. Enti na ubusa na sa na enti Koteihene de na kunya no de da sonko nkunya nyina. Sikadwa de ayaba nanso amfiri no ho anka sikadwa ama. Because osie tu di kan papa ne nyame ani. Nyame ani so papa ne Kote. Enti se o ke na enti ne de pani aso no so. Okay. Because antie osie tu di pani. Na ne nana so ne Kote. Enti ono so ne pani. Enti nana bia no bi. Ne se o ti na asie no. Okay. Yeah, that's nana. And then yes, that you because in some money tag, I was an agency or Bob Pampan, which was say uni agency. I don't mean ya with Raman and President that committed it na obi no maybe any na come what you in summer and said Yentumi ma wabra ihu Akwamuhene na fadie na sade a wudi edefo anibra yenim se ko bia wo Akwamuhene Barama boye uwakwamu no udibre ne sei na odi sumu wawre a eso ho a anase ekire sei Akwamu de asante chichire ye de akwamu ba ye ka akwamu bia ni akwamu nya akuna akwamu ye ya fade no edu ba bia emfa won si ebodwa ye pesika entuma mimitima etutu cause wakoye sahene na bakuti ha de ma mima kwamu no misa wura ba bi se eben jaase no ya ye kuma ejapade ami wurawo na Bosom ni nsuo ni mu ni ami ni menua jaase de ese ene bibia ntimi no asada Akwamu no kwa misa wura jaase ene ne som na Akwamu nso de ye de ya sahenefo ti basi dia na mi wura ba amani mu a fa tu sem nipa bebo nya ye mi a je mi Akwamu de ne dwumadi no edoso papa mi wura betimi ebodwa mi mitima etuntum akotena ase obi anka me hwe yo wonso mitima esika enne mafa sika fade na me de akọ ko se na ye wura osi tu adawo mebu Akwamu no enumunyam ohye wa Akwamu no mu na ma tumi no abesa okay na se Akwamu na nkasa na de ma wana tese wadwuma no enna fom wan kasa minim se woni bre aya wonya da agye wa home ebe ne den ebi na ne ebe si free ayi na ya iwa ne ba piedu ye koyensiye ebe fi a se ebe he Yentumi susu enwa asem ono anu fofi akroma susu de nam kwama fofi susu de nam kwama eba nti ebe mama so ato sisi ye hwese June ebi timi de fofi ba June de na so ono so ba nti de bi ebe mama so aso atena ma do hu de o Yentumi ji abo yeyi na pie ehun nkomo ana na Akwamu aboye ebibiom bebe na Akwamu fawe kuma bi twuma me na yensori ene nkomo yi so na me pese na gibre ni nyina abo so anama ache bia so ogibo warama ye kasi yi suma bi apia se suma no no apia da onya fa konfo di na so ota bontin warama ahono boye ebinu mu ntiase ye si yi suma apia suma no fa konfo e fan so 40 year ne quantity e ba bebo na chance ma kuro no hu se konfo aban amani ni amamre kwa so no e wo se ibe ni pie di ne fa kurom
na sana musuo bi wa yeyi ana konfo no so eho afia obetimi akwa agro bi a sese okọ na saa 40 days e be saa de no so konfo no onna odem wo beda bosom dem saa kopem se ba bi bosom no ewu kunu no bosom no apie na yese bibia apudane kwam se na afi konfo betimi afa no afa de obi ya afa se bia na obi bibia onu so betimi akobi na usa na saa de tie na saa bosom dem no obeda no ohene wada mo aya na oni sumane na eda oni ni sia te se de nisuo yi ni honam ehia ya na se eno ye sunsum asem ya kase oni bosom na beda obeda bosom dem no a enye so obe bosom no edan ya si a yidi bosom na simu no emu no no se wo koda fie no no so obeda ho na omatima beso no dae acheche nyema bi a ewo se enye nwanwa se ombetimi kwa nyane ne natena se abra mu ni wono mo edi nkomo anamu no enye ni su na kopim se bosom no be ma na hunu ni yi de opia obi ehun se bosom no eyire na eba na bosom no kru na eba ti na sanity na akwam ye beda se ene de ye ni ani de obi ka ye fa fichire ho na ye di kakra enfam kuti de ne ho ne madoso ti ni se de akakaka ebi ni na musa beka ye da se pa abra na nyina so bo mu apom a mu ntupru no mu na asem obi e de amaye ye da se nananom ni nkonya nhira mu se mu maye sanchechi abusua nana Akwamuhene edima na Koteihene na nkansa mu aye ana ne obiebie enoma bi a yenti ase eni so ede ache wadi ka hu se ekopa so ana so abo ya cheche na de aka ne se asante ebema ya mamre ne amane no edim ya mpoto mane mfe na njiri ese ya poto mane fe a eta ya de apoto no onchiri se oka bihwe nti na se nkwan ye da eta no ese bihwe na se oka bihwe ti ye poto mane afi ni nyina etimi aka bihwe se ye nyina ya mamre ene ya mane ana osi krom di yi se ye na nanom eno no mde chechire Ghana eno mde chechire Asanteman kuro bi a o Ghana ha bia no no mde chechire ye na de na edru ye nso a ye de yesi ye pa wo no nti mgidi ye se kakra wasua yi okọ fie na so akosua bia ka ho na mrepam no ye nyina ye hia na ya keka bom pani sitietia na botoa na ya mana botoa kama na bibia akoso wano enkasa ya ba center se apomudi ni nyina bra ne amesro bra na ebra beja yaresa esanse baba dubra nwa hini ana ode sa yare ede ama afei bomode anse unifuna ode Ghana card beko edum PZ apia phones ababua na so nya otetefo na so de edi ujuma wo nkaka content creators no mumba na mumba bajibi eno etima am catch social ocean agency say uye adwumadie bi abadi ntuo ayefro ayie na obehia won ma be serve e wase a fre wonum omba be so mo kama kakra bi no mbaje Kumasi ni Accra ana omdum dwuma titu ni nyina e wo nti fre omna be se na da so fra bia be kama afei de otwato na dukui ma oni nwa na dotin ma entuma edi kwadwo ase nananom de oma tetena oma ejosuo sabiebu entuma eka ho bi ti wontimi ntena wabra wunya ntuma ti fe ntuma fa ka ho wontimi ni akonya wabra ntuma nye entuma fa ka ho na benya ntuma papa nye ntuma esipισita ewudin na ansabi de wo bako animu a na dukui ma na dotin ma ofra me de wo bako na wanya biwe fofofo ne bo anya de yanyire so abusia we din ko fia free yede usi na emepam ebesada aba na se de na Akwamuhene bi mama ye no na ba bewewem na esua de e afiri ho anfonsi kan na share so subscribe no like no comment na wa share